Number 2, Mary Adoma, Pankorɔno Estate, Hwan na wabɔ ne kunaduru Akwasi Atta, Dwane Agya no abusuafie mu? What? Order in court. Aunty Mary, susu gyegye dɛm, susu gyegye dɛm. Na ɛte sɛe? Ɛyɛ me sɛ ɔde asɛm bɛdaa yɛn nna kakra ni sɛ wawale ɔfata mfie sɛn ni? Mepakyɛw 2012 na ɔyɛ ne ho Sompa adeɛ. FM. Ae. Nka tenaeɛ ansa. Ɔse awo ɔmma nti wadwane akɔfa ɔbaa ne no awo ɛna wagya wo atena abusua fie eti wɔmɛgya akwan tiatiatia ɔfata ɛte sɛn? Wobɛyɛ show yi so a ɛwɔ Bible kura abibifoɔ kosua kasa prɛko hyena abodua ne korɔ so wopɛ deɛ he? Ne Bible mmom na mekɔ asɔre na mepɛ. Kɔ he asɔre? Roman. No, fa nsa nifa to Bible no so ɛ. Yesu nso ahunu amane. Na bɔ odin ɛyɛ me Akwasi Atta. Ɛyɛ me Akwasi Atta. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka no, nokorɛ turodoo, menni torɔ. Ah. Wo na woka di m'akyi. Ayo ɛne menim ne saa Daroma yɛnkɔ ɛ. Fa nsa to so na bɔ odin ɛyɛ me Akwasi Atta. Ɛyɛ me Akwasi Atta. Sa da Bible no so. Sa da Bible no so. Sɛ asɛm a meka no. Asɛm a meka yi. Nokorɛ nko ara. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. Agya Atta, ɛyɛ me sɛ asɛm yi ɛyɛ w'animusɛm. Maame yi, wo ne no mowɔ ade anaa moagyae? Maame, ne deɛ mu a, awareɛ ne deɛ, mɛtumi aka sɛ, sɛ yɛnware bio. Monware bio. Na akɔgye ne firi abusuafoɔ, ɔde no akɔmena abusuafoɔ. Mefaa no nkɔe. Ɛdeɛ nti? Ahoboa wɔ kwan mu a ɛgu so a yɛredi a, mɛkɔ abusuafoɔ anim na. Nti ahoboa wɔ kwan mu a wo no wote ɔbaa foforɔ hɔ no wobɔ no akɔnhoma because ɔte hɔ no ɔte wote. Ɛbɛkyɛ mebɔ no akɔnhoma paa. Da biara ma no sɛn? Nyɛ da biara, meyɛ no naawɔtwe. Naawɔtwe biara ma no sɛn? Ma no 200 cedis. Maame, asɛm a woka no ɛnokorɛ? Naawɔtwe biara ɔde ma wo? Ma mpakyɛw ɔboa. Ebi wɔ hɔ a bosome na wasɛnde 50 cedis. Mɛfrɛ no afrɛ no afrɛ no. Bosome na wasɛnde 50? 50 cedis. Ɔfata. Yɛ a wo sɛnde ɛ wɔ phone so, fa phone no bra na yɛnhwɛ bosome bosome a wo sɛnde no 2 million no adanseɛ nti. Mepakyɛw me deɛ me nsɛnde mfiri me phone so. Na wo sɛnde firi Mede he? fa baabi a wɔn nyɛ communication na mede afa so de ama no. Eti da bɛn na etwa toɔ a wo sɛnde no 2 million no? Mm, da etwa toɔ no me sɛnde 2 million, ɛfa sɛ date no deɛ na memfa nhyɛ ne so. Ɔfata hwɛ, hwɛ ewiase a yɛwɔ no, wotwa wo tɛkrɛma toto we a, Wa wo ne ɔbaa tena wo se awo ɔma eti wakɔfo mmaa ɛne wɔn awo wo na wo mpɛ no a gya no kwan na fa no kɔma n'abusuafoɔ sɛ wo nya ready a wo nfa ne nkɔɛ no ɔte ɔte te ɛsɛ ɔbɔ no akɔhoma ɔyɛ ɔbaa no a wawo a wo ne ne te no mo nidi ɔfata mo nidi. Mepakyɛ ɔbaa no ɔse memmɔ no akɔhoma na mente aseɛ no mebɔ no akɔhoma. Wobɔ no akɔhoma dabɛn eti dabɛn na bosome wode ne sika ma no. Memfa mma no bosome. Naawɔtwe. ɛna ade ma no. Naawɔtwe mede sika no ma no. Eti naawɔtwe wode ama no. Maame, mede maa no koraa naawɔtwe mae. Wo maa no sɛn? Sika ekura me no maa no hundred cedis mede guu ne phone so koraa na ɛmaa no. Maame, mɛ ɔso ɔde ama wo Mary. Ma mpakyɛw nano Friday no 50 cedis ɛna ɔsɛnde baeɛ. Na ada ɔfata sika koraa no sɛnde a yɛ a wohu no anaa? Ɔmfa ladbay koraa 20 cedis nka hɔ. Deɛ ɔka no nyinaa no. Bie ne hɔ yɛ nokorɛ. Eti mo mienu no sese wan na ɛka nokorɛ? Bie ne hɔ yɛ nokorɛ. Maame ɔsɛnde brɛ wɔ wo phone so. Mepakyɛw me phone no na mede ka wɔ so nti na maa no sɛnde ma Nanso tua abaayewa yi, bi wɔ efie hɔ. wabɛtena ha abɛpɛ sika. Wɔn a wɔde wɔn abɔ wɔn bosea no a wontua no, wɔn deɛ ɛnyɛ adwuma na wɔyɛ. Woakyi mo ti asi nkyɛn half currency. Mo nyinaa moyɛ fo. Mo sɛe ga ga ewiase. Woabɔ besea woantua, woabɛtena ha abɛpɛ compensation. Kɔ na kɔtua MTN ka no. Wowie a na woaba. Why? Kɔ, sɔre kɔtua. Mepakyɛw matua ma wɔn. Woatua ama wɔn da bɛn? Mepakyɛw matua. Obiara nyɛ Ghana ha. Matua ma wɔn. Obiara yɛ bad. Ɛna ɛde w'ani ɛsram so sɛ po na esi gya so a atetare. Na sɛ mɛpam wo na wasɔre afiri akɔ. Mepakyɛw matua. MTN wɔn deɛ ɛnyɛ adwuma ɛna wɔn deɛ wɔn yɛ. Akyea wo kɔn abɛsi akonnwa mu ɛrebɛpɛ sika. Ɛɛ ɔfata tie me na tie me yie. Asɛm a wo ne maame no die no ɛnyɛ o. Eti ɛsɛ wopɛ wo bi tɛtrɛ ta foro dua kɔne na patapaani pie to yɛde mmara bɛworo. Sɛ woanhwɛ kwan bi amfa maame no amfa so anya no kwan a me gye me tom ɛbena da wobɛnya kɔɔto nkrataa. Deɛ mpɛ sɛ ɛka kyerɛ wo no no wotumi ne ɔbaa foforɔ nkɔtena na wonyaa ne ntena wo w'abusua fie ɛma wo nua baa ɛnni n'ani. Wate? Wo nua baa ni n'ani na awoɔ no yɛntɔn wɔ ɛdwam kɔ bɛkɔ akɔtɔ bi. Wonya obi a ɔwo ma na wafa fa gya no kwan. Krakye gya no kwan. Dabɛn ɛna wogya no kwan? Mepakyɛ o, mepɛ sɛ mbusa no sɛ kwan nya no sɛn na ɔhwehwɛ firi me hɔ? Yoo, Ma Mary, ɔse kwan nya no wopɛ sɛn? Ma mpakyɛ mepɛ sɛ ɔha dan ma me. Ae, deɛ ɛdi kan deɛ ɛhia. Ɛdan no ne first ansa na onya me kwan 1 billion. Na maa sɔ bi 1 billion wunum ade koro ɛde ɔkyerɛ papa yi ɔtuo yɛ ne tiri nwa ɔno 200 million koro bi a ɔno bɛma 1 billion. Ɔfa mpatsɔ wɔ bi o. Ɔgya deɛ ɔkyerɛkyerɛ nam deɛ menwene me ho. Baabi ɔtene ne da so ya a wɔpɛ bosia de tua. Ɔno deɛ sɛ ɔne ne yere ne te hɔ ɔfata ɛna da hɔ no o ɔse ha dan no ɔtua ma no 1 billion nti agya wo na akɔbu watopa eti deɛ ɔbɛtua ka ne ntie. Yoo meda wo ase. Sisi a na mete ayi deɛ ɛkwan nya no nnɛ sɛ mpɛ dasa nsuo tɔ fam ɔde me so bi adwuma na meyɛ meda bani ya ne kora kaa no kora me kɛse kora no ofi tɛmu a kɛ ɛwura kora ntumi asa baage sɛ deɛ ɔtɔn wi oyere no ne ma no mu nidi mentɔn wi mentɔn wi ya sese no menyɛ adwuma sese kora ya ɔno kora ɔfrɛ me kɛ sɛ kee menyɛ adwuma saa na menyɛ sika ma wa Yɛ a esu kakrakra ma me no bi ba. 50 cedi no. Nyɛ 50 cedis koraa na mema no, ɔma menyɛ nokorɛ. Ɔka sɛ mema 50 cedis a, nyɛ saa mede ma no. Nokorɛ na ɔnka. Ma 50, mepakyɛ mɛtumi afrɛ abaayaa no. Deɛ ɔyɛ Wɔsan de gu soɔ no. Go ae. Pakyɛ wobɛtumi. Ne number wɔ ha fa bra. Ɔyɛ bɛfrɛ no seesie a. Ne ahu deɛ ɔdi ntorɔ. Sɛ na mekyi no. A biribi abɛtua anom sɛ tete sweet bar deɛ ɛgu sii fuma si taxi rank mfutura bɔ wo tu. Fa number no bra. Me deɛ nipa deɛ obi sɛ sɛ ɔnka nokorɛ a yɛbɛhwehwɛ baabi a nokorɛ no wɔ. Yɛbɛfrɛ bu sɛ sika koraa wo sɛnde yɛ. Bɛyi ma no. Mama Ɛle bra bɛyi ma. Yɛmfrɛ no. Wɔnim wo sɛ yɛfrɛ wo sɛn? Maa Mary yoo. Ɛkɔtua MTN foɔ sika na mo pɛ saa. Tua maa ne da bɛn? Ahyɛ mu oku gaw gaw wobɛgye 1 billion wo deɛ baabi a wode ka wo deɛ watua. Ampa twe no bra fam kakra. Eti maa Mary wo queen ɔne wo hyia na adi sɛn sɛ awarefoɔ. Pakyɛ bɛyɛ 6 years ni. Ɔno wo naada. Mpakyɛ. Yo ei papa wayɛ bi o wayɛ bi mo nyɛ mmaa foforɔ a ɛsɛ mo yerenom de adane bɔɔla so nneɛma mfie 6 wo ne obi ba baate wo ne ne naada ɛɛto adonko akonnwa mu ahoɔfata nti wo nua baa obi de bi di na ɛbɛyɛ wo dɛ wo nua baa obi fa no na ɔyɛ ne sei a ɛbɛyɛ wo dɛ adeɛ a ɛnyɛ sɛ ɔno na ɔwɔ ho tumi nyame na ɛde ma na ɔma ɔnya abie nti ɛno no yɛtumi panehye ɔbaa sei Kosere. Yo, yɛfrɛ no sɛn sister no? Pakyɛ ɔde Abena. Yo. Sompa FM. Abena. Ma. Ɛte sɛn? Mpakyɛ yo. Mepakyɛ na ano sika sɛn na ɔfata sɛn de maa maa Mary no? Pakyɛ 50 cedis. Yɛda ase. Ɔfata ɔnsɛ wodi torɔ. Maame. Ɔnsɛ wodi torɔ. Ɔhu sɛ wodi torɔ. Wɔn sɛ biribi abɛtua sɛ tete bi sweet bad a ɛgu si fo si taxi rank tu. Adaroma yɛ ka no saa no. Ɔnso adi torɔ. Ɔbaa no ɔte hɔ saa no ɔka ne nsɛm saa no wɔn ka no kuro. Adanseɛ ni ni wɔn ka no koro adanseɛ ni eti wo nua baa na awɔtwe yɛma no 50 cedis a ne yɛbɛka kyerɛ wo a ɛyɛ. Adɛn na mmarima bi mo tirim ɔden saa? Wɔfata a wɔayɛ jelly curse. Ɛnyɛ na wɔtwerɛ ma no. Bɔnzabize jelly pɛɛ me. Bɔnzabize jelly pɛɛ me. A wɔayɛ jelly no. Sɛ Somalia o. Ɛne bo ɛbu ɛne Somalia na ofiri ba ayɛ o sɛ di asɛm o. Wɔayɛ jelly no. Bɔnzabize jelly pɛɛ me. Eti wo nua baa obi yɛ ne sei a ɛbɛyɛ wo dɛ. Ɔfata. Ayɛ a mo monhwɛ yie. Naawɔtwe woma maame no 50 cedis. Wo a wo ne ne nna mfeɛ 6 woatu te ɔbaa so. Agya yɛtie wo o. Ha dan no ɛno deɛ hia anim anim yɛ sɛ oyi ne firi fie hɔ. Yɛtie wo. Yoo. Ɛdan han no a ɔka no nso sɛdeɛ nea abusua tena ase a ɛdwen ho no. Mm. Ɛyɛ saa deɛ no ama no. Bɛyɛ ama no dabɛn? Ɔnkɔpɛ bi dabɛn? Ɛnna efi nnɛ kɔ biara. Ɔnkɔpɛ daa no bi. Okay. Na afei akɔ ɛyɛ akwankwagya no. Na sɛ sɛ yɛn no waka. Akwankwagya no nso deɛ. Ɛndeɛ wonnya. Menya adeɛ akwasi. Nokwasɛm, me akora menim sɛ nyɛ adeɛ a wobɛnya. Nti sɛn na wobɛnya? Adaworoma. Kwankagya no, mɛtumi anya 40 million ama no. 4,000. 1 billion against 4,000. Ɛdi no. Ɛdi wobɛnya no wobɛn dɛ. 6 years ɔfata. Ɔnsɛ ɔfata woanyɛ ade wodeɛ mfa agorɔ biara nto nkyɛn o. Sɛ wo ne ɔbaa te paa na ɔnyɛɛ wo bɔne, nyɛ sɛ wakɔbɔ adwaman, nyɛ sɛ na sɛ awo ɔma nti wotu fie gya no kɔtena ɔbaa so sɛ ɔno na wo ne no awo 6 years na naawɔtwe biara ma no 50 cedis. Ei! Ɔbaa a wo na wodii kan waree no o, wabono w'adeɛ o. Sompa FM. Nkɔmmɔ a yɛdi nyinaa na sɛbe wiase pɛ no fɔ se ɔma ka ho asɛm a ɛyɛ ya ɛna ɛya. Ɔbaa yi, me ne tenaeɛ no, sɛ me akwasi Gyaa sɛ sɛ wotu me adonko no. akwasi sɛ mayɛ ne bɔne bi da a, anaa Wei mayɛ deɛ ne deɛ wayɛ no yɛ kyɛɛ bɔne. Dabi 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 dabi. Wo de watu ɔbaa te ɔbaa so sii sɛ so ne ɔyere Dabi nkyɛ dabi. ɛnnae. Ɛna Bɔne bɛn na ɛna ɛkyɛɛ wei? sisi ara nso no, nkuro a yɛte me pɛ sɛ asɛm a yɛte a yɛredi yi, Ɛhɛn. sɛ me pɛ sɛ o. Me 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 wɔfa panyin yi. Mm, ɔfa ɔfa bɔdwesɛ. Nti ɔfa mo nyinaa mo wɔ hɔ na wɔyɛ se. Sɛ mpɛ da sa ka ɔbaa no nso wɔ me ne nti wei sɛ ɔmaame nso wɔ ha bia bia nka nkɔmɔ a yɛdie no nka mɛka asɛm bi ama ɛho mo bia ni hɔ wo kaeɛ wo se wo ne ne da a ɛne wo ne ne te hɔ no ɛyɛ ano ɔbɛrima bi ne no abɛda ɔbɛrima bi abɛte wɔ ne waka kyerɛ me wo so ɔwɔ spiritual marriage ɛno nti na wagyaa no yɛate aseɛ gyaa no kwan no ɔnkɔ na ɔmfa ne spiritual marriage no nkɔ yɛ mefrɛ wo phone so no kan sɛ wo ne ne te no bɔ obi bɛte wo wɔn ne ɛmfa nkɔsi ha ɛsɛm bebree eti wɔwɔ honhom awadeɛ eti na wagyaa no yɛsɛ pee gya no kwan tietietie ɔfa eti ɛyɛ ɔbaa mɛɛle esi osie o wɔse 4000 bɛnde. Mepatwɔ menyɛ wa waste me time. Mennye ma. Ɔfa, nti yɛnkɔgye kɔɔto krataa mmrɛ wo na yɛnkɔ kɔɔto kɛseɛ mu a, na wadaworoma. Ɔdaworoma, me nso menyɛ adwuma mu. Ne korakora, ɔfa, ɔfa, 4,000 deɛ bɔ mmɔden na fa bi ka wo na nyɛ, wai mpakyɛw. Mm, wai. Ɔfa, mo ne ne nkasa na 4,000 deɛ, nokwasɛm di. Wai, ɔfata. Ɛkɔyɛ kɔɔto a, wobɛfa lɔya. Da biara lɔya ɛkɔ appearance, wantua kora 5 million. Wobɛtua ɛhɔ no wontumi nka sɛ menni bi. Yɛtwa maa no wamfa ama no a wobɛda mu. Because ɔbaa yi kɔtena nkɔbɔ ne nkuro sɛ wɔnyɛ wo bɔne bia na wode honhom mu asɛm a Ghana mmara ɛnni honhomsɛm sɛ ɛno nti na wagyaa no spiritual marriage ho na watena ase saa mfie wei a ɔfa asɛm no wode anim ada ama sɛbe wo nso na woda wo dɛm na wonim Goliat kora ɛhunahuna wo nti me mentumi mɛka sɛ tena ho na ɔmfa dua mɛbɔ wo tirim nku na mmom amammerɛ kwan so yɛde ɛsɛ na nya wo faahodi. Tiatiatiatiatia. Why ɔfa? Ɔhense ata, Adaama, Buroni ata, Ate Buronyini. Ɔne mo fa mo nkɔ agyina mmra na. Mo kɔ agyina ba, yoo, kɔ ada hɔ, mo nkɔ mmra. Mr. Champa, ɔmo kɔ agyina ete nte ho. Ɔmo nkɔ agyina mmra. Ɔfata, woyɛ sɛ awadeɛ yi ɛbɛguo no, wade wade ato abusua no anim. N'abusua no. Mpakyɛw, n'abusuafoɔ yɛ ne wɔn ahyia. Na ɛkɔsii sɛn? Deɛ ɛkɔsiiɛ no nyinaa ne sɛ, menkɔ na menkɔpɛ sika. Na fa bɛsum no. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɛdi sɛn? Wo ne wɔn hyia ɛdi sɛn? Sɛ bɛyɛ bosome bɛyɛ nsia ase. Bɛyɛ sɛ bosome nsia ni. Mary, ɛyɛ nokorɛ? Last year July. Ɛyɛ sɛ afe na ɛbɛ yi o. Na ɔfata wo deɛ wo date wobɔ kɔ akyiri anaa? Mm, Bosome nsia July mu nso deɛ ɛsɛ afe na ɛbɛ yi. Ah, Ɛna wabɔ date 28 July. Maame no ankasa no hwɛ na anka awuraba wɔ ne ho. Ante Mary no ka teacher ni complete. Na ɛserefo teacher. Nɛsrefo P4 teacher nti ɔbaeɛ no boat ɔmfata wɔn yi a na ɛbɛ yi ɛnkɔsi da bɛ yi next month afe woso sɛ abosome nsia asɛ ɔfata wo nokorɛ woahyɛ ɔto nokorɛ ka bi sei adɛn na woyɛ saa nokorɛ deɛ mensɛ ɔto yie maa me na asɛm a woka yi yo ɔfata ti hɔ yi Ɔn sɛ my lady, ɔfɛ home kɔ soro a nsɛm no ha no. Ɛha no. Nsɛm no ha no. Me sɛ ɔba first ne nyinaa no, o kasa nyinaa ɔhome kɔ soro. Ɔfa, wobɛtena fidie mu akasa kakra. Oh, wei deɛ nyɛ fidie mu kasa. Ah, na yo. Ɛɛ, ɛne sɛ, ewiase. Bɔne nti na yɛkyekyɛ di. Ayo, ah, ata kɔdi ne bɔne a, yɛmmɔ ne din. Ɛmmɔ, what? Mpanimfoɔ se yɛ obi funu kum a ɔso mfum wura. Nokwasɛm. Ama manka m'asɛm ɛyɛ ya paa. Ah, wabɛka. Na mmom no, wɔn mmienu no na ɛsɛ wɔn nya aboterɛ. Me papa na ɛkae sɛ Kofi kanea no deɛ mɛtɔ ama wɔn na kerosene no. Ɛno ne. Ɔfa baabi a wode asɛm no rekɔ no yɛhu atiri ho Eti anim. seesei ara no deɛ aha mepam kyɛw. Seesei ara no deɛ me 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 nana ni, me yere nso ni. Ɔbaa no sɛ wɔnya no kwan. Tiatia. Nsɛmɔne so nti na ɛkyekyɛ din. Atua. Sɛ mokɔ agyina yɛba ne abɛbusa agyina no mu asɛm abrampa toa so. Mokɔ agyina agyinatuo no mu deɛ ne kɔsii Adaama. Ɛɛ Adaroma agyinatuo no Ne nananom kɔtena ase dwene ho kakra no, ɔhu sɛ sɛ no ɔpɛ sɛ ɛbɛn na 100 na de ama no. 10,000. Okay. Eh, ma Mary bɛtena ase. Because nipa no nso hwɛ adwuma a ɔreyɛ no na hunu sɛ sika no a ɔreka no ɔbɛnya a ɛnyɛ sɛ Wobɔɔ sika biara so na ɛsɛ sɛ ɔkɔfa brɛ wo. Ɔnni bi a, wontumi nku no. Ɛyɛɛ no ɔyɛ adwuma bi a na obi ɔno obi kaa na ɔde yɛ adwuma deɛ, one billion no ɔkɔfa no wɛn? Ɔnnya. Enti ma Mary ɔn sɛ asɛm no aba deɛ, but yɛhwɛ adwuma a nipa no yɛ ɛna yɛde yɛ akasɛm. Obi kaa na ɔtwi, kaa no nyɛ ne dea. Enti no ɔsɛ ɔbɛha adan ama wo na wama wo 10,000. Wosɔ mu sɛn? Because saa one billion no gyae saa nkeka no ɔnya nokorɛ bi da hɔ a ɔfa no wei. Ɔmpakyɛ o 10,000 no deɛ menye. Yo ɛneɛ na ɛneɛ ɛneɛ ɔde bɛkɔ baabi foforɔ nso. Mɛgye 800 million. But maame maame Mɛɛli papa yi ɔnya saa sika no adeɛ bi wɔ hɔ ate aseɛ 800 million ɔkɔfa no wei ah ɔnya. Ma ɔbɛnya, da bi ɔyɛ adwuma o. Na kaa no ne dea. Da bi ɔte kaa mu yɛ adwuma. Kaa no obi trɔtrɔ no a ɔretwi no, wɔnkɔtɔn kaa no na ɔmfa sika no mmrɛ wo. Me ma frɛ no sɛ ɔnsɛnde me sika no, ɔka kyerɛ me sɛ me ma pɛ adwuma ma no. Na me ma Sɛ frɛ frɛ no abufuo sɛ no na ɔnsɛnde wode sika reka ma no. asɛm no deɛ a, maame, wobɛka no kwa. Hwɛ asɛm no ba a, Mary, yɛhwɛ nipa no adwuma a, bi a ɔno ara abue ne store bi a ɔte ano a ɔreyɛ, deɛ moayɛ agyapadeɛ bi na yɛse yɛkɔtɔn agyapadeɛ no de ama wo. Monyɛ, monyɛ hwee. Wɔn wɔte abusuafie na wɔadwane agya wo kola ɛna wɔadwane agya wo. Enti wonya yɛyɛ adwuma yi nipa no ba no ɔbɛnya nka yɛn yɛbɛyere no. Enti obi kaa na wɔtwi kaa wo na koraa te so abɛtena so ɔbɛma 10,000 wɔn ayɛ koraa ɔbɛgye ne kaa afiri ne nsam. Kɔɔ so ɔbɛka sɛ ɔkɔfa sɛ sika no wɔ yi. Nanso ɛno deɛ ɛsɛ ɔyɛ ho adwuma na ɔpɛ baabi ma wo. Yɛse wotwa atɛkrɛma totowe a, wonyinam bio. Wotu gyaa wo mfeɛ nsia yi, wotu wo ho akɔnnɔ kyɛɛ no. Woyɛ kama kyɛɛ no. Nti Nyame ahyira wo. Wate Mary? Wopɛ obi koraa bɛtumi aka sɛ deɛ wode ayɛ me, menyɛ wo hwee kɔ! Ne yɛhwɛ deɛ Onyame bɛyɛ. But kwaseabuo nti, anyɛ hwee koraa wo nso wobɛka sɛ deɛ wo nso wokɔnyaaeɛ ni. Wode fa nneɛma ka wo nneɛma ho a, wobɛtɔn. Wate? Na ɔha dan no ma wo. Wate? Mesrɛ wo, mepaakyɛw. Ɔfata, yɛagye atom nti ɔkɔ ɛnɛ Mary ɔkyena kɔ start pɛ daa no. Ɔfata onya adan no a ɔkɔ na ne sika no ka ho. Yɛ mɛte so. Sika no a wabɔ din no ɔnkɔfa 20 ma na ɔnka sɛ moma me abosome nsia. Onya adan no bi a ɔgye ne sika na watu na waware. Woyɛ w'adwene sɛ ɔbɛware mmienu a na wapɛ ho akadeɛ wada ama. Wosɔ mu. Ɔfa. Hmm. Eh, maame. Ɔfa asase asame yada ne sɛ. Ɛkwan no deɛ. So onye serious. Adaroma. Ɛyɛ ready ɛde ma no na sisi a. Ɛdeɛ na ɛyɛ ready a. Ɛyɛ ɛkwan nya no. Ɛnna mehu sɛ mmoa deɛ ebi a mpɛ sɛ nka ɛde bɛhɛ ne nsam anaasɛ bi a biribi saa. Akwanya no ɛyɛ ready asɛ hɛ yɛ baabi a ɛkyekyere aboa ne nsa ne no. Nti ɛde bɛhyɛ ne nsa na obi ahu so. Ɛdan no sɛ no so gye sɛ ɔma berɛ kakra na nsi a deɛ ɛdan no. Ah, ɛdan no a ɛno na ɛdi kan sɛ ɔtu firi abusuafie hɔ no, nyɛ wo na wote ase sɛ asɛ nna ne kyerɛ ɔnkɔpɛ dan. Mm, sɛneɛ ka menim sɛ dan kyerɛ deɛ dan no deɛ nka bɛtumi agyina so atua ka deɛ sɛ kwanya bɛka ho sisi deɛ sɛ sika no nya no. Ɛtu deɛ ɔpɛ dan no a akwanya no bɛyɛ ready da bɛn because afie hɔ no deɛ ɛsɛ na ne kyerɛ yɛ wofiri hɔ. Because wo a wode no kɔɛ no fata wonte hɔ bi ɔte hɔ ɔyɛ dɛn. Ɛno bɛtumi asɛ sɛ wɔn pɛ dan na mentua dan no ka ne kwan nya no. Ɛno no yɛma wo sɛn? Ɔma me brɛ kakra. Mmerɛ sɛn? Wode bɛtumi asɛ bɛtumi ama me bɛyɛ 6 months koraa. Ɔfata wo w'ani mmere hɔ na abrampa moma ne nsɔle adwuma de ɔbɛgye ne lɛtɛ sɛde wɔpɛ no wobɛnya. Yɛma wabosome 6. Adwuma nyi hɔ a meyɛ. Abosome 6 deɛ yɛnya. Manka ɛberɛ no saa. Because woakɔhyɛ bɔ ɔfata sɛ wobɛgya ne kwan afe, next month ne afe ɛna wokɔhyɛ bɔ wɔntena wa ebi nso a na obi pɛ no na wobɛgya ne kwan no wakɔ no obi nso bɛhu ne mmɔbɔ. Nyame deɛ ne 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 ewiem nyɛ ne sakyerana na watumi kora akɔwo no wo no saa gyina tena wo sɛ wɔntwɛn 6 months adɛn? Maame Mary sɛ ɔse ɔmfa kwankwagya ne mma 6 months a, me saa 6 months no mensosɔ so. Adwoada yɛde yɛde bɛkɔ lɔya Safo Gyamfi hɔ ne akɔ serve no wɔ court ɛhɔ de du hɔ a ɔbɛba. Ɛno ano no ɔfa ɛda mo ase wobɛtumi asɔre. Yɛn sɔre nkɔ. Ai eh. Mɛdɛ mi nyi mi nyi tum. Na bosom 6 deɛ ne sɛ yi. Ɛdan han ne deɛ sɛ mɛ han deɛ ama no. Na sisi a ɔfa ti ɔfa ti sisi a nkɔmɔ a yɛdi mi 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 bɛ tua mi ko mi bɛ mi bɛ tua ɛkwan yɛn sika ma sisi yɛ yi ɛdan no ɔkɔ pɛ dan bi a ɔkɔ yɛ ɔkyena yɛ ayi wɔnya dan no mi tie o ɛhɛn. Sisi a wagye atum sɛ wobɛtua 10,000. Saa. Ɛda ne sɛ sɛ bi nsi dɛm ha na wotua ka. Dabi. Afei no no wɔkɔhwɛ. Wonya bi na wonya bi a na wɔpɛ bosia no wɔtua na wasoma yo. Ɛna mekyerɛ sɛ sɛsi a menkura adwuma sɛsi a bosia no pɛ koraa no wonkura adwuma yɛ ade bobɛnya so wate aseɛ. Enti ɛno no deɛ ɛno no mfi sɛ woma berɛ no kɔ anim kakra deɛ adwuma ɛna ne kuta sɛ wo a ɔfata yi ɔfa bɔsɔm abɔtumi ɔfata apɛ dan no ama no. Ɔfata ɛdan no deɛ wobɛpa me no anim anim yi na kwankwagya abosome 6 no neɛ sɛ ɛwa dodo. Mekyerɛ sɛ na na mesɛ wo wagye atum sɛ Akwankwagya abosome 6 no ɛwa. Fato wɔ bɛn no wɔn mfa sɛ wo pɛ dan no nya wia maame ne bi a wei wei ɔdɔ asɛm deɛ wobɛsrɛ no koraa maame ebi a minya nya na manya bi koraa na ebi a ne boɔ na ɛwɔ soro koraa na ebi a sei no yɛmfa nkɔ sɛ nipa na kɔtara no no nyina asomdwe na ɔnyɛ asomdwe wei no yɛ kasa ɔbaa no atena na Ɔfata e ɔfata. Maame. Medeɛ hia me ne ne tena berɛ mu no yɛpɛ dan no ma no wie a akwankwagya sika na mese bosome 6 no ɛwa ɛtite so obinom deɛ ɛbɛsi kyena bosome 6 deɛ wa yɛbɛma abosome 3 wopɛ dan no ma na yɛma abosome 3 na wode apɛ sika no ama no tiatia sɛ wobɛtumi deɛ a mese champo. Mate. Sɛ champo. Mate. Mate wae. Ɛneɛ mpatwa agyerɛ yɛkɔbɔ krataa. Mate. Wae. Yeah. Ɛti ma Mary yɛmpɛ dan no ma no na na ah, bosome 3 nti bɛ ɔkyena no nyɛ sɛ time kɔ anka ɛkɔyɛ nnenɛ ɛneɛ ɔkyena ah, Friday. Friday ɔfata mommra ne yɛnkɔbɔ krataa wae yɛn yɛnyɛ adansefoɔ ma Mary bia nsan na wo so wɔfa no mo nsan ma wo wae wae ɔfata. Mate. Ɔfata mekasa ho o. Mate a madam. Yo, awaleɛ mmienu deɛ ho nneɛma no nti nya kokoduro wae na gyina asikafoɔ ɛna ɛgyina ne mu wae. Ah, wone sika ntwa blocks ntoma bi din. Ae. Enti yɛda ase ɔfata awurade nka ma Mary kɔpɛ dan no bi ɛna mpakyɛw nkɔpɛ dan biara nso a ne boɔ no yɛ ayi nyɛ afei na pireman mekɔpɛ self contain a toilet hyɛ mu ɔnya baabi a wɔne wo te no wonyɛ deɛ toilet hyɛ mu eti pɛ single room a ankonam mo nyinaa mo yusu adwaeɛ ne adeɛ baako na tena wo baabi ɛno na ne ho bɛso na ɔfata mpakyɛw wobɛ han ama ne mfie sɛe ɛno nso hia. Sompa FM. Maame wadaro ma mbere nim sɛ dan deɛ nka ɛyɛ ayere so ayɛ bi mfie 2 anaa ah mfie 2 yɛ tumi wae de menim yɛma no mfie 2 nim wae sɛdeɛ dan no tie. Mfie 2 ɛbɛduru hɔ no na waso no adwebɔ wae na ɔno ayɛ n'adwuma wobɛtua wae wae. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a monnante nkɔyɛ atamfo. Monyi bi w'ani na yɛ ma no n'asomdwoeɛ. Na woyɛ no asomdwoeɛ mu a Nyame bɛhyira wo ɔgyina baabi akora ka di wo ho asɛmbɔne a wae wafa mu deɛ wae wae. Mate. Yɛgya mo kwan yo yo wɔfa asase asa ɛnso yɛda ase paa ame wɔfa asase asa Nyame nhyira mo yo yo ɔfata yɛgya mo kwan yo ɛnyɛ sɛ ɔbɛha ada no wobɛyɛ gya awadeɛ ne yɛntwe mpena akokɔ hɔ o anaa ɔfata wobɛyɛ gya awadeɛ ne yɛntwe mpena. Tena ase. Tena. Tena ase. Ma Mary. Ma. Aha, wasɛm atwa to. Mepaakyɛw deɛ di kan Nyame nhyira mo. Amen. Ɔnto mo nkwa nna mu. Deɛ mɛtumi aka kyerɛ mo ano. Yɛda ase. Abusuafoɔ, yɛnyɛ birthday no.